Right, ebusia for me chiachi obia e will be a kwaba e de baba Grace TV so me dis atwedi ampo nyanko panto ebusia obia ho ye wada ma mesere so be kai ho e wo channel yi so na wa subscribe ya mai na wa comment na wa like na wa share ama afoforo nso enya bia hwem ni so obeye nti nyame sure na onye wa koma so ade emfa ma abusia yeguzu edi arho obe kai a na no kwesiara na this story be to wonim se okọ University of Cape Coast Oguasu apomu a desua nya baba bi a won finhia due 20 years friends Innocentia Achifui Avenue waye nyame dia ya waka nchena gu e wa bra aduane sija so na busu anye se ni wo na keke kwan ya ofas gu ye no e na mu orem se adehye bi a wo kro be friends duakọ ye ben UCC Impatemo omo da sore ye beach bi e wo Impatemo friends Hatchland Beach no mo se ababa bi eda epono ho sa omo ko hwe ya na ababa ye nyame dia ye ne ohwe na lifeless body da ho na aka sabio brazier na bono na ohye atade na se ohye de kan se underwear bi misere me kamada wa mo fanchen na enwawa appose for buy ebehwe na nipadua no yenka no na se yen cause of physical harm na se injury bia to oni aban nipadua ma appose for to one mo ma chobo mu so wa this any wo UCC enti ebusuafo buy behwe se o mo de hye na mpa egitum se ono na busua yidim se no achi ana ebeto dwa se IGP Inspector General of Police era yehonu wa power opposing panyophobia omu na free crime eba Central Region Cape Coast UCC area how to be precise no mabeboa abeka oppose for what that ho no ma yenhwemu akwakosi awie ama yehu nipa bonefo asabi omu di anyambra se metise se ko ba so obi na ku no. The good news eba na say ebusua sabe am no kasa ya Ghana Police Service wa ba abonti abekasa omu se omu kenan se omu achi nipa baako efa Innocentia Achifui Avenue away 20-year-old beautiful student here at school or UCC your Bachelor of Commerce Human Resource option anyway how much nipa back on nipa how much na busua or you be a or finishia duasa enko 39 years your friend Michael Mensah yes sorry I'm not gonna say ya chi abranti be friend say Michael Mensah yeah or 39 years in finishia no eduasa enko na IGP team wa pa wo mo so mo mra meka wo mo wo central under them so na mo nhwe mo hu won yes ana cyber vetting and enforcement team no ene ba ya wo ni bile ni awoden so wo mo nhwe mo a ekochi ni pakro na won say assembly si ya wada na opie ya na yehu no ena report che say fiada ena komo for dasoro mu za ba na da ho no eti wo mutu sa na mo nyina wie no e ba bonti UCC officially e de krata ba bonti on Sunday e be kasa de fa ho tinese wo se nhwemu no koso a na enra edwade yi a enra apos voche se enra numre be 7:15 p.m. ese no so abo numre na apa wo si ma be se dunum 7:15 na apos fo nhwemu no omo ye no a omo bra na wafa na omo nya intel bi sei no omo ye sei no omo di mo a na kopie se ogo Cape Coast a pedu be be fa pedu car no pedu lorry station men kan sa pedu lorry station wo ye wo Cape Coast and the woman could pay home coin. A brandy American as my friend said Michael Manson. All no man opposed for a true sustained intelligence operations. Sustained intelligence led operations. Now, boy, and one more che, I am Michael Manson, you're 39 years. Now, in Jemua, opposed for what they ban said. Almost say, a down one said, I don't for no be kind. Our boy, our in the Sunshine Avenue. The roommate now be Cassayan. That's according to reporter, official communicator UCC for the Bible. The roommate lecturer said, "Me come to told him say na no ya wada no 11th of June. Omo wo room, omo host wa na. Omo se be 7 p.m. Innocentia Achifui Avenue ye nua ba ye nyame fa na kran say nya akọ. Na o just na down for ni nya akọ, roommate nya akọ no we ya. E na o dress ye o share casual dress na say I mean atare a ye normal ye bia o share e na opi. But as to say na baby all call ye one country bia. Then I post phone mu say almost preliminary investigations and when we are no aba beto dwase saya wada na 11th of June ebusumi isi and to do back wa film premier no any the news here womi best 6:48 p.m. also na down for so be 7 ebia sound I nya na pepepe but o hwe bre na ultimate guys oh na abobe say na for the 7 p.m. na police will hwemu preliminary investigations just 6:48 na say any esa nisa yeah eye pa nisa enkansa the post watch says abre no eye ya wada na 6:48 p.m. and a suspect Michael Mensah 39 years of watching o chere say o teacher ni o san so
etwi car ya ɔyɛ driver ɛwɔ mpatam hɔ no nti saa abira no 6:48 pm ya wada no ɛna Michael Mensah teacher ni kɔkɔ fa yɛ nua baa Innocence atwofo ya vino ɛne free Ayensu Plaza hostel hɔ no wɔfa no free hɔ no wɔ Cape Coast ahyɛ sɛ yɛnim baabi a ɔde ne kɔɛ ɔdo tia policefoɔ nkyɛm kakra no mo hwɛ mu ɔmo yɛ no mo se ɛbra Michael Mensah yɛ asɛsi a ɔmo akye suspect ɛkɔfa Innocence atwofo ya vino efiri ne hostel Ayensu Plaza hostel hɔ no ɔmo investigation ɔmo ayɛ kyerɛ sɛ ɔde ne kɔ Heartland Beach hɔ no na ɛbra ɔde ne kɔ Heartland Beach hɔ no that was the last scene and then be twa to a aba Innocence atwofo ya vino ɔmo hu no ensɛm ni siso ma ɔmo because say see ano say ɔmo say ɔmo hu no ayɛ nyame dia according to police reports no ayɛ nyame dia da Heartland Beach shores no baby ya na bi kwa kyerɛ sɛ o ɛne ɛpono na ɛyi na bɛto ne ade ɛna apose wɔn hwɛ mu ɔmo ayɛ kyerɛ sɛ Michael Mensah ya na ɔmo akɔkyene Michael Mensah wɔ teacher ni ɔmo kyerɛ sɛ ɔso wɔ teacher ni ɔclaim sɛ wɔ teacher ni ɛna ɔsan so twi ɔsan so twi car ɛwɔ mpatam hɔ no ma na Michael Mensah kɔ fa no free hostel hɔ no around 6:48 pm ya wada no na sɛ time an roommate dey say onya akɔ opie na it could be say bi I don't know there e bi Michael na obuju na friends say waba dia cause roommate say no ɔyɛ kɔ no wi na ɔhyɛ atare na paba mɔkɔ and the police for na one report say abra Michael di ɛkɔ Ayensu Plaza hostel where ɔkɔfa waba no on report say ɔde ne kɔ Heartland Beach one and the one so na beto dwa say ababa na yɛ nyame dia ya ɔda beach no shore baby it's not say young man some no see so kakra but then ni na be we suppose for abeto on boas no yɛ nhwɛmu wi nti that was the last scene ebra suppose we nhwɛmu my sabre the last scene of Yenu Abana was ebra Michael Mensah at the call Heartland Beach one say if that is the case then Michael Mensah at the call Heartland Beach one ebana say na prekope hu say Yenu Abana nyame dia eda beach na no was a mze nhwɛmu beto so police for that beto you say omu guso yeah, almost twice, but we might do preliminary investigation. See, almost my name Pimwa, almost twice. Now, almost Kenyemu, Abdon, Shemunumusiko, Eddie Aqua anymore. I shall say, to me, Abua, no more Kaku, I see a Kumu no Krewum, and as I Kaku, Bibi also almost sign on cover, or more on Ralph for the better months anymore. Yamiak no being now. On Babating and near Hubi, near Tia City. But it was what I say, let's not forget, a bit better just our banner. I mean, what I'm missing, yeah, that is on your screen right now. Innocence, I've been 20 years old. We are brand now. I hear any one. Now, you should be was the way I better see. Oh, shall say, last scene, 11th June 2026 at Ayensu Plaza Hostel. That was the last scene. Hostel one. Now, last scene, according to Brian or any one. I'm just saying, no, or share black dress. And I pose one report, and as I piece to say. Michael Mensah also a teacher, I drive or matching. Almost report say, or call the same hostel one and a coffin. I say, a hostel of one who no and that was the last now Michael the farmer or farmer or the call Heartland Beach. And now, question I was in Abisa, and suppose when she won't could do none of crib be won't be able to ya. Was say, I suppose let me establish the fact, say, allegedly, or farmer, Branty and a coffin or the call Heartland Beach. That was the last scene here. And a ban say, and now we will be a Heartland Beach. Then the panel here, I mean, what free waba? This is a car, we'll train a car, yeah, coaching a car, not all station, pay the lorry station. Now about on the quiet there, or no, our ma yam tissue beam. If you want to say, no moon and a tap, the same beach one drive under the car and a down. And I think there is a lot to uncover. There's a lot to uncover when saying one. But the more Ghana Police Service abaso. Sanse woman idea Juma especially the IGP Cyber Vetting and Enforcement Team on Babeka Wunyan Cape Coast. Cape Coast District Police, I'm not saying Cape Coast District Police Commander, UCC District Police Commander, and the Regional Police Commander in the Central Region. Ghana Police for Yamabaso. Sanse Oma Jumadi son Copan, I see ade, Yachi Branty, but the bomb pie swing me say, or no woman, now on common motion, Simono, Enco see a Trebusia, our boy can answer me no sense at you for or 20 years, but they can't finish your doing. Now, if you dodge our Frau Mantamo in the voter region, could be a friend said dodge, I won't free. Now, or your course, why you say a BSc Commerce, Bachelor of Science in Commerce, yeah, and a specialization, a human resource. And our specialized Ocean and Kakra. We need to say, or Yakara on Penny Wasem.
ɔmo ni kyerɛ sɛ ɔyɛ akwara ne ho dwo ɔntena na ne kasa mpo and ɔyɛ obi a ɔyɛ cheerful nka na sɛ yɛka sɛ obi yɛ cheerful a obi a ɔmmoamoa ne ho obi a ɔnka ne ho nhyɛ I mean ɔda nyame ase n'ani gye sɛ nyame adom ne nkwa ne ahoɔden nti abere biara ne moral ɛyɛ high wobɛhu n'anim ayɛ serious yɛakyɛ sɛ n'ani gye paa cheerful person yɛnim deɛ aka akwada yi ɔba bɛyɛ ama ewiase daakye yɛnim deɛ akwada yi ɛmfasoɔ bi anka yɛ man Ghana yɛba abɛnya wɔ no so nso hwɛ deɛ aba bɛsi akyɛ sɛ akɔ ha adwene bebree ha adwene paa na mɛsrɛ da biara meka na mesi yɛmfa fotuo ma yi na yɛnsua ho yɛnuanom mmarima yɛnuanom mmaa titiri yɛn mmeranteɛ ne mmabaa a yɛbɛn ɛnyɛ mmabaa nko ayɛ a ne yɛka yɛma akɔ sɛ mmabaa nko yɛn mmarima nso yɛn mmeranteɛ nso yɛka ho bi sɛ yɛnsrɛ nyame yɛnhwɛ no nto yi na afei nyɛ no nko a we should be each other's keeper so ɛduru baabi a obi wɔ mpɛ sɛ ɔbɛ interfere on the private life but yɛn try sɛ yɛbɛwɔ hɔ ama yɛn ho obi kura ɔde ne yɔnko te fie baako so ne yɔnko ɔkɔ baabi kura ɔnka no ɔne ne yɔnko te sɛ school fo hostel room ɔbɛ roommate ɔkɔ baabi kura ɔnkyerɛ n'akyiri kwan sɛ si a no bɔne adɔɔso wɔ wiase mu nti nipa no ebi kura wɔnyɛ no mu gye no wonim deɛ ɔkɔ akɔyɛ nti baabi a wokɔ biara ho bɛhia a opia fo bi ka ho na ne nante sɛ obi akɔ ayɛ business no onya ho ne ho nkɔ a ɛne deɛ ni a ɔwura se kwan so na ade wɔkyi agya sɛ ebi a mi wura ha me fa sɛ de bɛyɛ amanfo ebehu na akɔ baabi kura na hwɛ sɛ nneɛma yɛ ɛkɔ so wɔ no wɔbɔ nyu so a ntɛmpa no asɛn life location no ama ne obi biara a ɔgye ne di biara so because amanfo deep on it too much akwada yɛ nim deɛ nkɔ bɛyɛ ama yɛ man yi daakye nim ne fa so a yɛ man Ghana yɛ ba benya wɔn so ɛna nso hwɛ de akɔ akɔsi na ɔman abusuafo kɔ na ɔmo yɛ mmabɔ sɛ wote fie na wobɛtie yɛsɛ ɔnsɛ di kan bɛto yɛ sɛ akora na yera enti wote fie na bu wɔ social media so sɛ ɔba na yera missing person wokɔ hɛ a ɔba mfoni ɔnsɛ abusua no kora no the emotional stress the trauma wobɛ go through ano den wote fie na bu wɔ social media so yɛsɛ ɔba na yera ɔba no so te school musua deɛ no na prɛko pɛ aposifoɔ ɛsɛ ɔmo wɔ hɔ ɔmo nya kɔ free ɛyɛ de akɔ kuro no mu sɛ ɔmo mmra mehwɛ deɛ si na yɛkɔ obi da hɔ aposifoɔ kɔkɔ fa baba yi abusua no ɔmo de ne kɔ ɔmo kɔ na bibia nka ne yɛnyɛ ne hwɛ ɔmo kɔ fa baba yi de ne kɔ mɔtwe na ɔmo yɛ sɛ no ɔmo bɛyɛ nhwehwɛmu ama nsɛm akɔ akɔsi akyire wɔn pere wɔm so ɔmo nhwehwɛmu a ne bɛtɔ odwa that's the background of the story ɔmo nhwehwɛmu a ne bɛtɔ odwa sɛ ababaa no sɛ ɔyɛ desuani wɔ University of Cape Coast UCC ɔgua suapɔn no na so ɔmo bɔ school mpanyinfoɔ dean of students amaneɛ yɛbɔ dean of students amaneɛ na ɔso nso de to adesuafo nyinaa anim ne send message ne kɔ abɔnten ɛnna ma yɛn nuaba ɛyɛ Innocentia Chufu Avenue the roommate no a na ɔde ne wɔ room ne yɛsɛ daabi ɛnna ɛmɛ kɔ sɛ Innocentia because according to roommate no ɛbrɛ ne roommate ɛyɛ Innocentia pie yawada no bɛyɛ sɛ 7 p.m. a na ɔnte ne nka no ɔfrɛ number try sɛ ɔbɛ test no reach out to her but means bi ɔbɛ try bi anabusua na enkosi hwee eti na ɔno akora no wayɛ worried wayɛ desperate asɛ ohun deɛ ɔnyɛ nti bi ɔte sɛ dean of students mo yɛ announcement sɛ woyɛ desuani na bi a obi yɛ ne wɔ school mu ayɛra ohun na bra na asɛm bi aba ne nhwɛ kyerɛ ɛna ma Innocentia roommate ne tie na roommate no kora ase roommate no timi bo ayɛ a ma yɛ bɛhu sese ɛna ma Innocentia roommate yi ɛkɔ yɛ a ɔde ne picture ɛkɔ kyerɛ ɔmo hwɛ mu na da wɔn so a na yɛ ampa sɛ Innocentia na wɔsɛ bɔ Innocentia busuafo amaneɛ ti wo de na me ka sɛ busuafo asɛm ayɛ tenten na sɛ awofo ti fie na ɔmo nka bi si na prɛko pɛ ɔbɛti ayɛfrɛ wa de a ɔba no a ɔde na bɛ school a wɔsua deɛ no yɛsɛ yakoko na to beach bi ho nti bra ne bɛhwɛ sɛ yɛ ɔno a ɔmo sɛ bede me ho nyame ma ne mpare yɛ nyinaa na ɔntwe nkɔ akyirikyiri wɔ Yesu Kristo dim but o imagine awofo no kɔ ɔmbɛte asɛm pa awofo no bɛdi yaw nti na no ne so ba abɔnten a na ɔde nse gu fam bodu abi si ɔyɛ na se wa no yɛ sa ne masa nto wada ɔnsɛ ɛnyɛ obiara na asɛm bi si a ɔde manya ɔnsɛ adeɛ bi hɔ a mu ɔyɛ a akɔda nice girl yɛnim deɛ nke yɛmfa so a yɛbɛnya wɔn so wɔ man ɛna amena akɔ akɔba sɛ nti nyame nhyɛ busuafo nyinaa de na ɔkyerɛ obi awerɛ na ɔma akɔda yi baabi papa ntena na down kɔ ama yi na ayɛkɔhyiam na yɛde twɛdi ampo nyankopɔn atɔre so dwom in the same vein nso ɛyɛ Innocentia Chufu Avenue ne cosmate for BSc Commerce Human Resource for yɛ mamu nyinaa yɛ akɔ ate nyame nhyɛ mo den na wɔkyerɛ mo werɛ afei ayɛnsu Plaza Hostel for nyame nhyɛ mo nyinaa mo den na wɔkyerɛ mo werɛ and then Thai student populace ne roommates no koraa deɛ ɛm sɛ obɛhia counseling ne adeɛ because ebi koraa na ebi gyinagyina ne nso wɔntumi nna ne adeɛ ɛyɛ a na ɛyɛ akɔ ha adwene
di adesuafo gwa so apom na se sɛ nyame ma mo sɛ wɔn hyɛ mo den na wɔkyerɛ mu na na ɔmo ho ban ma bibia nya so na abusuafo de awofo ye ma me no nyame nka mo wate na dan kwa bayi na yɛbɛhyiam yɛne twɛdi ampo nyankopɔn atɔre so dwom na masrɛ pa sɛ adesuafo ya mo suapɔn wodom ɛnyɛ UCC nko Kumasi Ake University Kumasi Technical University no Legon universities across Ghana yɛsrɛ mo sɛ Uma ye me ye each other's keeper. So upon a son, and a honor be a job be a permanent because he won't say a penny for. But one share ya, maybe an will be a page amanity, then if a body phone so firm. Abedimo bonnet, ama, ebia make us say, Busini, that's one now. Busia cuckoo for what actually. Abusia sɛ woba betu mpɔ no so aba mfa so abusua brɛ ho a na prɛkɔpɛ bɛyɛ obrɛgu sa na ɛyɛ nyame ma bibia santo bia na ohu yɛ mɔbɔ na ɔmɔ yɛ ho ban wɔ yɛn awurade yesu kristo dim nti amen abusua bɛda sɛ wogye brɛ na wohwɛ mede ne kwabena so ha yɛ by Grace TV ɛne de di kan a wobɛhwɛ a mesrɛ subscribe ma me wate na yɛwɔ nipa bebree yɛ a yɛde bɛsom na mmom yɛkɔ yi kae sɛ yɛtɔn fie wɔ atwema yɛabe yes yɛtɔn fie a yɛtɔn no ɛyɛ 4-bedroom house ti wani gye ho a mesrɛ wa fie no na ɛtwa gu no fa namba no ɛfrɛ mo sisi a na biribi ankɔ yi ɛmfa ma wo kyɛ sɛ fie no bibia wɔ hɔ garage hɔ bibia sama hat no kɔ ɛwɔ ne kumi no woyɛ adwuma no abra no wɔtena ase na wobɔ mframa na bibia kɔ adi ama wompɛ wei abusua de deɛ na pɛ ɛyɛ atwema yɛabe 10 minutes drive from Sofo Line wɔna fie no wɔ afei Obi Trading Enterprise so ɛka yɛ ho bi Kumasi South Interest Junction wopa tare papa mpo papa ne perfume papa deɛ ɛyɛ Obi Trading Enterprise pɔku buakye perfume house ɛne boutique wɔ Kumasi South Interest Junction yɛnkɔ on perfume wode gu ho a mesi wogyina mampɔn na obi afrɔ from nkranza atebubu amanten yɛgyi kwame dan so ɔmate perfume no ompɛ wei wogyina sunyane na obi afrɔ from brekum nso atrɛ na abena krom tɔma ahenkuro adwoa bi krom so ɔmate perfume ko ompɛ wei na deɛ na pɛ ɛyɛ Obi Trading Enterprise yɛnkɔ gyi bi na biribi ankɔ yi and for my Better Grace Financial Services ɛnso ta yɛkyi Ghana for yɛamo American Canada Insurance Company papa financial company papa deɛ no ane Better Grace Financial Services fa ho bɔ ɔmate ɔma bɛboa no mo ne watu anamo ama bibia ono mo do ho bɔ mo na no mo sie sika mo akwantum Canada ne America ono mo sie sika na ba se bia akɔ pension na ho sika mo betam sika boom the amount tax free ebro no mo sie sika na so how ne amane bi pa na nti wontimi nya adwuma bi ma don't worry at all okay mo a ebe so no mo hwɛ akɔpem so be nya metia na wo ma no so o ma hwɛ o ma akɔpem sɛ o be use upon and as a college recharge is the main control say o pekatwi so sika samo from kakra bi ekura bi a recharge obenya so ene oka na ekura no wayi so ache opese oto afa kuma recharge on beto ama no do sika ama abayadwumayefo ontumi kan kohe no aso ache so ya abayadwumay no be yanhye no waka ni bi no watua ne kakra na bibia akoyi eti ama se dia ese na efata ho akwantum na pese oto ka de ba Ghana ha e ma bibia akọ recharge o ma be so asna to ka na fi ama e beju Ghana hanso port e won mo agent bi ho be yika na mo asomdwe kwan so na bibia ayi mi dan sa oje bre na ohwe mi nyame fa aba na kransi bre pa mi bisia makra bye bye.